marriage to you. Happy, happy, happy marriage to you. In the mighty name of Jesus. Happy marriage to you. Happy marriage to you. Happy, happy, happy marriage to you. Shower of blessings to you. Happy blessings to you. Happy blessing to you. Happy, happy, happy blessing to you. In the mighty name of Jesus. I'm more cover from my friend TV Ghana, and that's what I don't for the abdominal meal. That's what I ask at the mother with you. Will you give my Sunday and I don't go? My friend TV Ghana, I can't say any panquan at the background. But I do see a Abrabomun sem, Abrabomun sem no avale, and I ever dreamed in a home and a home sem. I know be kind. A quawale, Nasa, my ya, Banon Tiasia, and I be man of Tiasia, men panicho, men coso and panicho. Na me ware no ana fa comments no to ase so say wo my friend TV Ghana ye be here say over subscribe first time we are over like na wa share ama obi a no so o watch na video no nsa kan no enti na yo ha video hande nsa kan kuku da mienu ye ma me no mienu enne o ware ya enti ma nyi ya na wa subscribe na wa share na wa nya daje enti ameko wanche. The catcher said, my friend Media Training Institute. But now so you say, my new Jumati Brown. Yeah, some 35 printing press. Also, boy, Chidom. But my trust in God fashions. I said, Brother Fata, no bra. Over Pam the kama, which is you, my wife fair. The other quiet fraud, the other quiet yase, you know, which is you, and Professor Wishing Juma. Bra, always screen as here. Number no ego, screen as fa. Na frɛ kwantene for panyin no na gye bibi biara obehia e dey afa yin sukui ene sam 35 printing press no sukui America na semi ba na computer ana sensem pira adwuma na music asia o frɛ kwantene for panyin na dia kan bi odo ma me koma no nchen na yen kotwa yen kodi yen komo ene mama ni no e bia ne no bi hwe o aga phone tv da wase Reverend Esther Jama, Salvation of Fire Ministry. Yes, of Reverend Esther Jama Droboso, Salvation of Fire Ministry. Oh, and as of my middle name says of my minister. Sana maybe if I comment not to us, Mamma Bema high ship. Mama come up and titan. Hey, I mentioned go here. Mama, but you that was it. That's very soft mammy Stella Darko. Soft mammy Stella Darko. Ye way, dear net, umpire. Soft mammy boom, you know, them zero. I just said, umpire, and I am coming in and said, Yam Pacho. Na young way. A man be said, Tintina, Yam Pacho, Bim said that be Yam Pacho, a man be said, Yam Pacho, we say Yam Pacho, and ne, Yam Power Lea. Yam Pani Tintina, Yam Pacho, or someone Tiasia, Yam Pacho answer. Of one fleece of my Mr. When I was a pa, I will need to my tea, and me sham. If you are a Timonka, then you sham so. You said, Mu ye to my thing, and yam what our reform. Woman, my shall see a mobile. And the woman, there be a home pine. The Michelle of Christine. You, Kakra, meet my car and said, our rare patrol, our idea. The castle, baby. Yammy. May come my in at and was it. Said, only bar and only bimmer. It's nasty. Edu empempen so bi na edu se bia na be ma ne be ho ade na akoba se e bia oba ne man ho kwan se ko e ho ade mi ne be ma afutu kakra metima tu ni se mem bre ho enye ba bi se wo pa ne chew
ɛnyɛ wadwen sɛ ebia mahwɛ ne school ebia mabɔ na dwuma ebia me na mahwɛ na mepem sa pempenso na ɛno nti ɔmpɛsɛ wobɛyɛ ne ho adeɛ mam pere wo ho sɛ woware no fa yɛ mpaebɔ ebia na ɛyɛ nyame hyehyɛ mu sɛ wo nyame hyehyɛ mu sɛ sɛ nipa no wo na wobɛboa no ama na pagya na mo ɛni ne hyehyɛ mu sɛ wo na ɔbɛware wo nti ɛmfa ho sɛ wahwɛ no adum pɛmpɛnso bi ɛmfa ho minim obi a wahwɛ obi ama no dum pɛmpɛnso bi awɔ sɛ nka baa no bɛma no ntimi ware baa no baa no ka kyerɛ ne sɛ wɔserɛ no ɔno anim sɛ ɔno anabɔ ne ho ka abɛdu saa pɛmpɛnso na ɔbɛsrɛ sɛ dɔ ayɛ de kɔ aware no ɔnye bi ma bɛma no but wafa ne sɛ ne nua bɛma nti ɔpɛ sɛ nka ɔnyɛ sɛ ne nua bɛma baabi ɔne na duru no ɔno so mmerɛ nim mu ase ɔno so mmoa bi a sɛ wɔde boa no no ɛwɔ adwuma a wɔhwɛ no ama no duru no ɔno so de bɛboa ne nua bɛma no ɛno nti ɔno n'adwene mu deɛ ɔfa ne sɛ ne nua bɛma na mu ɔmfa ne sɛ ɛyɛ aware kwan so nti hwɛ a wɔhwɛ ne nyinaa no ɔnim sɛ wɔhwɛ no asɛ nnua baa bɛma no ɔma no nte aseɛ nti ɔfa ne sɛ ne nua ɛba ɔno so nua bɛma na yɛnkɔ sei so wɔn nso ka kyerɛ me sɛ wɔhwɛ no ɔde ɔma ne yɛ awɔ sɛ ɔbɛware na ma ɔdu baabi na aware no dɔm ɛni hɔ saa nneɛma no nyinaa na ɛsɛ ɛkutie bebree a ɛma yɛhu deɛ wɔ mu mɛtumi nyinaa fo sɛ ɛto wa ɛnyɛ w'adwene sɛ wobɛpere ho sɛ wɔware baa no because bɛtɛ ma sɛ sɛ wɔware baa no a yɛnim deɛ bɛsi wɔkyena ɛna yɛnim deɛ bɛsi ɛnnɛ bi a bɛnam aware nso ma wobɛma wɔbrɛ a wɔbɛsɛe wɔadwuma bɛtumi afiri nsa ɛno ma nkɔ yie ɛbɛtumi aba sɛ wɔbɔ baako mmienu because wɔafɔ so na maware because wɔadwene ne sɛ me wabɔ me ho ka nti woware me atika mɛti ɛbɛtumi aba sɛ na adwene ma wɔbɛbɔ ne ti nkɔ sɛ mede woware mmienu nkɔ a maka sɛ mempɛ wɔ megya wo kwan mu bi so wɔbɛtumi abɔ ne ho ban sɛ wɔno wawɔ koraa ɛmma because me masi ma adwene nkɔ sɛ wonyɛ bɛma a ɔmu sɛ waboa me deɛ mennim akoma ɔmu sɛ waboa me nanso dɔn ɛnu ɛnɛ dɔn yɛntekyere obi ma ɔndɔ obi nti yɛboa obi sɛ ɔnkɔ school yɛboa obi sɛ ebia ɔnyɛ adwuma yɛboa obi a ɛnɛ no na wɔn wɔn ada hɔ me tu obi afɔ ma wɔn na hɔ me kɔ ma de nkora ɛnyɛ wɔadwene sɛ wɔtam sika kɛseɛ de aboa obi sɛ meboa no na kyerɛ me baba ware no ɛnɛ ware ne nɛ na boa no wonim sɛ wɔyere de ka wahyɛ bɛ wɔadwene sɛ meware no na kyerɛ bi me na kɔ school wɔbɛyɛ nipa kɛseɛ bi wɔbɛyɛ sɛ mo maako ɛna bɛte ase maako ɛnɛ mmaya adwene meyɛ ba nso nnɛ mmaya adwene no sɛ biridu baabi a ɛsɛ wɔkye no adwene timi kyim kɔ baabi a medu baabi na mehwɛ mpɛpɛ so ɔmadu na mehwɛ na sɛ wo mpɛpɛ so wowɔ low class mɛba so wɔn sɛ na adwene no obi de sika yɛ dɛn ɛbɛgye sɛ nipa nti anamɔ bi a yɛtu ɛwɔ awale mu ɛwɔ sɛ yɛma yɛdida hɔ sɛ woboa obi a boa no sɛ meboa no ne ho na akyerɛ na meboa no sɛ ɛnte saa deɛ a yɛwɔ adwene sɛ saa nipa no ɛne ɔno akasa busua hwɛ no na no so mehwɛ mo mɛma mehwɛ me sɛ wie na sɛ yɛnyina bɛhyia na sɛ ɛbɛware a ɛyɛ aware ɛno mmom bɛyɛ possible akyɛn sɛ agreement is agreement yɛbɛhwɛ obi akyerɛ bi wɔn na obi anomaduro obi wɔ ne sikan ɛne saa noma ɛkɔ nyinaa yɛ saa noma no wahyɛ no waboa no kɔbɛta nɛ de aba ehu kura sɛ ɔbɛte na small girl ɛdɛdɛm ɔbɛyɛ na bie ade bɛte na ɔbɛku na to ɔmo fa hwee keke na ɔbɛku no na sɛ kuro bi a mbɛsɛm de din na bɛto dwa na ɔmo wɔ yi ase baaya ɔmo nyina wɔ yi ase na wia kete o ɔno nko akɔ rɛ dɛm wɔda ɔmo kɔfie o no na mo da mo gye ne nyina yɛ bia mɛgya baako ne di nkɔmmɔ ka kyerɛ me sɛ mama nyame anim magyi asɛm bi akyerɛ ma ɛnɛ mo ho akyerɛ me sabe awo koraa bi ma wɔsɛ wɔdwen sɛ bɛrima no boa no ɔkɔ sukuu no boa no nti ama saa amoa no nti wɔntimi anka sɛ ɔgyaa no si hɔ ɔware no ɔma no ware no na bɛrima no koraa nka sɛ ɔpɛ no bɛtɛ ɔma no ware no ɛnɛ bɛpem no ɔmaware almost 8 years awo mma wɔtena sɛ ɔse sɛ ade na meyie sei sɛ menim saa ɛnka mmoa no a ɔboa no ɛnka meyie biribi a ɛbɛsɔ n'ani ama no na nka mekɔ me baabi ɛbɛboa no saa so yɛ baako ka sɛ ɛnɛ wɔne ne kura ware bɛrima no na wɔpere nso dɔ
enim because of say ono so one man so hairdresser okay don't nim enam so obo anti hairdresser nti wa one be man okay ene be man ni yire mu aka ho ye 2 abeka ni yire one ho ye 3 nti sa ntempara na ohu se no enye mi kunu na me pem baby fine emu obo am na me so me ye de me ye bibi mu ana nka wenyina bi aka ye de ansi wow nti na ka se wias no awo se ye hu kwa ba fa so ye ne ye ho ebe nante okay se be ya ye koto fidi bi ma ebinya na kire bi enkoye sikantwe wow enkoye sikantwe ochena ana adechia reja se ma chodo ko so mo si ko ya etia wale ho efe pa nti aso no konkomo adama se mo boy chi do ma bere bia ayi fotena se no mo ka so mo hewa gro se dia na se so e pa so ma me wo he na ba ma bere si tete mi ka kire ma ko ma nesi ni wa be ye nesi ni ma boka na se o ma lo ba ya o be ende asa pani foka bibi se wo de esi ma fata continue wow tete asama ye se da aba tumu ne fa comment ne to ase wo be esi wa de ko pa mbonje eni ya wonu be ya be yi eni afene no ma se atere wow na bi se de na hani pa bi mu a ohu oba wo ye na adwen se mebo na mana kusu wow na da chi makwa ko wale no oni pa adwen sisa me ba to 2 page wow se sa wa ko ta nchi mu a okay saka ni anoma okay nti se wo for so se wo be hwe obi school ama na ba wale wa hu se be duru ba bi no e bi kra na wo be ma no po won sa mpe ba ni bo wow sabe na so wo twon ho a oba na be pa wa che o hwe a wo hwe ni nti no yeah oba pa wa che so wo sero okay kusu ana montana montana nso e bi ana wo mpe no okay na wo sa pe ni ba foforo yeah kusu ana montana na wo pa wo che okay na wo consider na mote amato kusu ana yentina na wo consider na mote wo hwe na sa da bia se de wo pe yeah but we ye no be ma no wa hwe ya wo kwasha okay because oba no wa ya de ama na ye fe ama odi na kuma nyina be di wachi okay ba wo so wo se ba bia du no wo san hye oba fofora wono so wo CPC ta e chain de wo hwe no enti o pa wa che wa wo consider no don a e woni mu no mfiri ye okay free ye mfiri ye no pa che wona na obegu so apaw o paw na wo ye de ma no o paw na wo ye de ma no abra o pa che wona wo gu so ye de ma no wo be wi ye che no wa ye nkwasi aduma wow enti ye mpa obi a che enko wale no oda ye spirit wow oda me sa na asa ya ka nyina ye kamofrai ni so achi na se wo be ma no wanyina yi a wa hwe abama ma mi no di omu ho wow ana wo be ma no oba no betumi de wafa kwan a se na wo ye graduate pa wo ni be ba ho so no na wa dwen wa bo nya me mpem wo bi so mfa wow enti emma de mema di ma ena ma so di mema enti enye wow nti ye hwe se ye kom na fa emma eni mema afam mudi we pa na sa we ya ye kan aya ji nkoti a won kase de ekoti akase pa eye mema na ta hwe mma ho obi a ono so akwaji aban bosin ade ama ni kunukura tukwan okowi ya na ono so akam na naka uhwe manka enye bone se mema wo bi akọ de bebo a oba no makase da achi ebe bobara ba abrabodi adani enti no se wo ye bibi na wanhwe ya woni beba ho so no no mistake nanka enye ka de papa mu di ebenku dware nifa nifa dware benku ba ne nipa adwen bibi ni de daliti man kasa da wo kan so behwe ni school no ana sabe wo hye pie to atete sabe oni adimonyam bia no sabe no webre ne ho ase ama o ma me be so da ta achire o papa be so da ta achire wo fiti fie wa e ase nkwa wa konwanko wonchi anko ye de wo paade ba ye de wo paade no o mo ba be du ba bi no mo na be sa ka che o ba no se enya wo so ene so na ama nne mo nipa be shida ka chi wow ena ma nipa be shida ka chi ka enya bone wo de dikano say did wo ye hwe we no kwa moa na wo de na be hwe wa betima bo ese konfo boni am ye hunu konfo papa na bibi sa to me de ka enya bone say obema be boa oba okay ana oba be boa obema wow na mo de di achire
And I asked him. Wow. Mama T, office said, dear Panty, and Emma. Sad no, obi aboa me awie na me mo bitim se me njan ko me se mo awo dikara se ma na etimi ye sad ne tia me ma die nti ku se die nti ni ma ma no bitimi ye sad eba ana eba ma na ye sad so ma no se la ere on se bi o wa e yakono edu ba bi ntimi shi akono so e ka ho on se ma ya dwe de ntimo adweno se be ma hu ba na o kasa ba we medine ti ko beto foma okay sa be ma wo nya ba na on say free the chida wow e bi ameka se so na be ma no no eti wa wo bo no ka adweno bi ani wo se o wa dwon bo ni bi ta ba na chi e ma ya dwon mu ha that's why say me ba wo ti okay be ma kasa ba da da si ya ba bi kra ha se bi de nsa bi kra na e bi ni ba pe e di be me la bi si ya yo ade wo ya o kan o a twema na go si ba bi o se ti se ya yo me ma no ye ade bi ya stadium o se betima yi ya ya fa na nesika yi se na twinam de ungita 100 cedis ya en sofi ana bi 200 cedis na wa yi ya ma no de ko na twinam lai o ko to na twinam 100 cedis wo ko se fifi di ama no o ko ya e twa brebo kitwa bi to ne je de ka na play good yeah na dey every e yi wa me ya na nya di o ba ne de kitwa bi tare je no sra de kitwa bi che bra ya de ko to na mo to so and let's just say adwene so okay nti bibi kitwa bi na ya adwene ya adwene bibi kitwa bi amfa won se won de mati fi na obo akoma se de wo kan okay 100 cedi yeah wo de mo bi mra amfa 20 cedi to so na 1.2 obeko 1.2 onwen se sani pande bia wo yi ma no okay wo yi so beto ba se 3 days ko na wo nti wo yi ta 1 million ma wo ni age adwene no ye nwen ko achi ye dwede ne ya be se ye beti ni ne eno na man ne maya no obi timi ntam be ba ko no owo de ye ni ti okay ana owo de tatare ma mo tie owo de otombo bo man ya ma nti ye ni be ko ni because na we back wow ebi wo about me 2000 something 6000 etim top plot etim top plot esi wa wulu ai na egbeli ko ba so nti o sha wo be ma na wo bia ada fo bi o so ni obedi di politics ma ko ko se obewu fa ko o so obedi di politics mu sa ko mu so o beta ko akon do bi sa now 2000 di ebu eno ba isa ndi e be so asen ade ai wow nti edu ba bia okay adwen wo hwe se ni asiri oni bi ebi ameka se ena na fosem so ka ho bi okay ye kan nyina ena fosem ka ho bi wow mini obi a ono so obi hwe ne sa okay oko school oko hia na mfo ye sa adwen no ana wo abaya ba oti se wo di be ma we ti ye be wo hwe wo fufu so nam ene enti on mesha asere na nti be du abi no opon hwa wa hwe ni na adwen na ye asesa nti ya namfo so se adwen no namfo ka ho bi na mama me du ba bia nsire wo na ye de pa so na adebete fio ma me se ba nche ma bo pom yensa e wa ha o se ba kon e ya kono ye to so mienu adwen na ha ye to so yensa namfo sem e ka ho bi e na ma boao nya o class na me sa ne ma yensa wa bo si yesu ba e wo fa comment na to ase hi my friend TV Ghana subscribe na share mo bia sankani medical cancer say my friend media training institute wase bra na obetete kwan bia so number no be screen na say nti first school no de ohwehwa afa ho bia fresa number we wo de frɛ na papa no befa na de ohia afa ho bia no wo de boso nsia pɛ e befa nimdeɛ e de afiri ha e de akɔ mama Jesus man tell a bobe be so point no pa ya mishra mama ekasa ne de mi di ho ya pa ye se onipa beboa onipa nanka ebe ye ni bonyam na nipa na sande nipa na ko echi okay ya re husem wow enti ebe ma ye mama ya no ho ni de ni nyansa e wo se nko munya aboafo no o mutimi nya okay
Me the AC ama me kasa na me finance bi from say enkanya bone. All right. So be ma bi kasa o show ba. Na nka dia me pia bi ba lukura. Mo so ko botire ba. Wo de wan CDB be ya de bi abera mi no bi kura na light asa. Nti nya bi fa to me nka sa fa de na bera me. Nti mam de ko no bi ya ko bi bi ba lo. Nti kanya bone bet omo na catch your coat according to your size. Okay. Wo ya bi mfo ba. Wow. Sabe de doctor na e show. No. What the other watch out dada. But what go who secondary school nearby ya tintin kokko fe no mi to go. Okay. No who na no ho fe measure. It was a tight. Also your book. I was said that was starting case over in school. Sada na no kwase go by. Wow. Sada na no kwase go by. Okay. Because enya size no. Wow. Once a who go school mu a wo fe na wa catch us na gate na me je man. Wow. I want in our pabo. Every month to be out of the gates. No, I beg you. Every month to be out in the gates. No, I beg you. And then come on, I am dead. All bad and phobia in the provisions, social shall be man. Oh, yeah. School now, nursing training now, I can't say, and yeah, they are need to be the water. And to what Joe get to nature that, as a whole nursing training. Go, mum with them. And would have said them, what be a Buddha. Who would you actually? Wow. Until we shot one Casawa parents and no crowd when it goes school. Now, young would not get it, China yet. Provisions no work, children. And one woman so said, I buy a strong money. Yeah, because mom and tell Crawford. Okay. They want to buy one thing with school. Obi kwa ho ase ya me boy na asoma ne so fa o fa ni mo mera me ana me papa you got him gaza ye papa ba dey me papa house boy ndi wono ai house boy yeah o papa ko ku so na gaza o fa o mera okay nti edu ba bia ha bi wow no na masa no me na asi wow no na man na asi nti nka se mwa pa ye mwa nipa ana ye mbo bi peja no na ye hwe no e wona setire no de ka anse se ne so ma nche enye bone ba sisi ya no be na makono bone be na madwena mu ha ne na fo semti ama chance no e sizi wo mo so di akiri a kamo ba ye ba nti sisi ya no e fa ne se afutu ben na ye fa ma omo yesa omo nguso a bi next for na no me fru ka na me ko techimai arawa for no me tike ma me beka sa ko me zem de ka sa be driver ni tina no ko to ya to di na mo di komo bi se wo se wo date next for ma mi no ye mo chi di o so re next ni a wo se wo date sa ma no mi no ba de ni o mo pepa se o ka se ma biska ba tini tem ya be to di ani agre no on to fried rice. Now the fried rice. Now baby now with my one pania and I bet you have to cut every now is internal. I say cover to bed. And the cabin. Well, one year JSS. Wow. Okay. One go school. Which is all 5 days. On air beer, if you bought a gun or when she listened to. Okay. We share the crown one all over him. Wow. Who said about a gun? I do maybe I know what the man in the pay. Wow. Kakao may have more than one. And to say a mimim pa, may do by to us one son. Say a way of common and Drosson, son, put it, son, no, sir. Said the other man, papa, maybe a munya. Okay. Oh, baby. Yes, a man, I don't quite. When they say about me, I don't know what I'm doing to. What's your son? What's your friend? No chance on me, but trip. About one will miss Kuku. Maybe I'm a couple of that. Couldn't you help an inch? And if you don't know what to say, and Mamma, I have said, anyone who are banner, I have Fema, just said. What only go grab a go. Yes, only in Kusi could have to be better before. Just said, little and a damn, your own 2 million. Okay, for so cry over the back of a wow. And it's our Batiska, Saudi show bus. Okay, that's a mistake. Okay, we would say, baby, I wash out to be for my drink. Now, the only bell who are banner drain said, Edu beer. Okay, catch your banner, say, we need. Quaton crab or no chinam. Okay.
na yiba tene se bra yendi oba no no utimi dibo na osane hye wunkuna na ade che wode nchewe yefre no na oba no no wibo for 1 month na wo hu anye na hia sa aba no betimi aware no wow. Say e kan na say aduro no de ama no ndi wa so be di politics no na fa sa aduro no so ba na say fried rice no ne to tena to ndokro no fa na to so still man ngina ho nyina ni say chinchina twa ono be di de obe bia odam papa dem a ono be da na say ono e bitima yo de ya na so sa na okay for na sa ba ko na so ba ude ono ma efi obeja ma no ma no bu ho beko dem wa efi on nya na bi so fa pra ho obeko wo shada didi e ga bi si wo sa wo so na hwe se bia ko ba obemu nya sa fa ho obeba se akọ obeja no ono kwa di amase ja no mun sa ba ni ware no oboka kwa wo tu sika bu wo tu sika bu obana wa efi a on fa zenko pra ho o se be ba ti mi so ba hwe se bia me so na dia se bia me de no ma free bi wo me ye de mo basa okay ono pa we fi so obekwa ja oni sa ta no enti mu se sa ba no so ye de bi ye wa onye na bi so opaware o maware mo woni na ho wow because on nurse bi so every ko na you dem ko fi do yeah ada ni no wo ya ko fi na o nye yo ku I was saying woni da wona sa ba we on fa ko du be bia no abaya bi ni di ko bo so funa mi mo ya okay ye kuro ye mo ha ono be ma na tena ma be ma na be si bi fie bi okay afeni be ma na ma me aka kire ge ne se wo me mpere ma me be nwa what die nti a wo mpere ma ne nwa na o mu fie awo ni ho wow enti wo mpere ma ne be nwa na ese ge na nya adwembo ne se ono no ma me ne kire se wo mpere ma ne ba ne nwa ne dia kwan o de boy ne be fa so bi o de be fa so die nti o person o de boy ne fa kwan ne se boy na ko fa ke fafra wo sa de na ma ba ye ne ni so okay no mpaka wow nti edu ba bi ampere twen no a ye de ko ya wa de no ehu okay tibi na wa kire no hwesuban na o de ba yeah asana wa hu se we metima betana se yesi oba ne o pa wale akono tuba ntia odia tuba nkane so o de ne se ne hwefo na de ma wale no tu a to atene subscribe na share wo so bo bi my friend TV Ghana na em komo no bruta se wanti na otwem wa ye wo nti yesi enka kiro se nkopa oba cho nkobo nkuto bi na mama me pese business se no me nso me hwe brema bre pa obi fifiri a sam na wo ne wa be si pa edene se me magazine tintina me je ti o se I am man me na ye mistake go be okay o se woni ba de tu anomo ka kre da ba ni gofu okay ya na wi skana de man o ma mi tai o de bi apache oba ni de bia wa be ma de bi apache oba ni okay and then I will continuous aware na on stop de bi apache nti so wo se o de bufu a on camera ba ni camera wo ni okay be ma ni bufu a wo twe sika wow ni bufu a be ma abekofi a wono ni nwa ma mo ye boni a wo di bi kadi o machi okay ayi na tara gun ko wo bo ni nwa ma nse sa be ma o ko ya sa okay nti edu ba bi a wow edu ba bi a subaru a yedi kan yi kire but me ma no ye hu e ma no ye hu okay because of say ye nye fra wono ma bi hu okay dara ne we ya e no fra ni nti de wa che ni enhwe senti we da boa me wow o hwe o hwe na mo fe ye reto wow ye he kala wow enu na na ye hwe atare a o ni kwa so ya enu na ya you wait man there say pain but to go ni fi no months you could have no ya I am my friend TV Ghana ya say me na be ba bi na ya kai o say subscribe na share number na the school number na e screen na say subscribe na share na jasin na yasin ma so mu so mo he ya tena na njia so nko ma ti worom jasin na siama me o second on ni jasin ma ni atena ko bi ni ko mo so mo group
And to me catch us subscribe now so share na mo bi awale no de wuntumi ankon obetumi dia bra my friend TV Ghana ba je nchechire minim said that for mo ye besan e no mo hia e ahwe because nim ketese because nim kwara fa so server dia ne and no bi kura be ka ho bi ama na awale bi be a ye kwaso nyina ba di zamre be ma na kwa obe pachew zamre oba na kwa obe pachew nti ye be ba wi ye na be ma ma kan sem yi no bi ya de ya ba wi ye mama na kan die twa say and there's watch okay Edi ko yemi ano ekamo fasade a kana na yesiwa ye jai ye de ba yeside a asiwa ye jai enti ena asiwa no so obesi no de show obi school a mo asiwa kura obusi ana mi dika ka ni fato aponche na nye na ye na so mura faso ye mama mama nasta ene ka kire se wa kan na so obesi asiwa de a ene na fakota aponche Brilliant, no way be at all. Mama also saying, Entiado, I sorry. Kakra can say, I was saying, Mary Daho, Ba, and I say, be my enemy channel. And I won't be a YouTube. I was saying, Mary Daho. And yes, sir, can you tell me boy and when you and yes, I go see out of and I bar was what boy you possess Debbie, but then the bar. Naka, oh, one or no, bear, and then you pan. You can't say the papa may own, say papa may own papa say, yeah, I can't be that. Yeah, said ye, and I'm on two and say upon them, the sea cry, and then what they got a woman. Their cost will be as a money won't part. Sabi, me say me nipa we na me won say nipa we ti oba boa me ana omoa me me won ti masem yi because na ka ye say ga otimi boa me nanso ennom say e bi esi penti e ya de ma ye say e beji di penti ye wa beto aso ha ye ne sof mame Stella Dako ena sof mame me de me nasta na ye me aha eni shia ne mo jam training oyamede share Apostle Stephen ena medi ho chiame ede ma ye ba beto asem so e wo video ma mama on ye nchi adofo esa go be ka se ko na friend ka wan chi abi chama ma se ya mishira michia obia oti wow michia papa vision was that wow ma Mr. Adako wa oti michia wa kasa wow ya me mishira obia obia kasa amen mama oh me so michia obia michia me rekuru me say Bishop Moses Dako die dodo na hwe wow ai wow me kunu na michia no awo de bia nsempa fufura o ma yeti na michia obia madofu nyina eh mama ya star no na michia o peja o yi ase ma ko to me say easy na mo we good wow na Apostle Stephen so na me di wo chiame o hwe me ko ade ati asonko shabo kriwa e wo to bodo mi na re ti asonko e mo bibia afi ma me ti akofare bai Reverend Martin o pojuma wanchi apa o pojuma di free Psalm 35 so we see my friend TV and then they ka ho mama wanchi mabunu no anya adwuma na Ghana man so anya adwuma ye nyame hira na dan ya da se so o hweye na o subscribe e dey amaye